so obedu wadansi enti tie me anasa hwe me live ewo Sompa TV anasa Sompa FM ejwada ekosi ni fiada anyume no nkuna kosi anyume no ntu biara na me no ebebo mpae oni onyankopon difo si dankasa ewo number we so 0557 000 967 ana 0557 309 080 asori kesia pa no wo atwomako fodia Eben Mansina Hospital atwomako fodia ebe Kumase Abuakwa praise the Lord, praise the Lord. When them say what them so say hallelujah. They must Cedar for cry. Aya makwa udifo Cedar ni ebribia ne udifo a nyame soma no wiase so ombeje ne ma onyame soma Mose ebeje ne ma afri Misraim kwasum onyame soma na kwa John the Baptist ema ne bedi han no ho adanse enti Cedar bremuni erade nyakopo soma me samemra sani dinfo na mefa ehitasem ema ni menyina adenti ana petuwo yare awade seye eduma seye edoso neni pentimi eni lemre so aba dienti a nyame ma asofre nyame bebia aso nyankopon emfini ma dienti ye nyankopon no ontime nyene ma biom anase nipa bone ena ama nyankopon emfini ma anenti no nyankopon asoma ni difo se memfa sahitasem nyina emrem enti se nyame ma nyanku ahitasem nyina wia wa hyeme se ni difo se memfa ayaresa eni ogye emrem be bibiara wo hyeme anase untie mi esubiara wo so obedu wadansi enti tie me anase hyeme live ewo Sompa TV anasa Sompa FM ejwada ekosi ni fiada anyume no nkuna kosi anyume no ntu biara na me no ebebo mpae oni onyankopon difo si dankasa ewo number we so 0557 000 967 ana 0557 309 080 asori kesia pa no wo atwomako fodia Eben Mansina Hospital atwomako fodia ebe Kumase Abuakwa praise the Lord, praise the Lord. When them say what them so say hallelujah. They must Cedar for cry. Aya makwa udifo Cedar ni ebribia ne udifo a nyame soma no wiase so ombeje ne ma onyame soma Mose ebeje ne ma afri Misraim kwasum onyame soma na kwa John the Baptist ema ne bedi han no ho adanse enti Cedar bremuni erade nyakopo soma me samemra sani dinfo na mefa ehitasem ema ni menyina adenti ana petuwo yare awade seye eduma seye edoso neni pentimi eni lemre so aba dienti a nyame ma asofre nyame bebia aso nyankopon emfini ma dienti ye nyankopon no ontime nyene ma biom anase nipa bone ena ama nyankopon emfini ma anenti no nyankopon asoma ni difo se memfa sahitasem nyina emrem enti se nyame ma nyanku ahitasem nyina wia wa hyeme se ni difo se memfa ayaresa eni ogye emrem be bibiara wo hyeme anase untie mi esubiara wo so obedu wadansi enti tie me anase hyeme live ewo Sompa TV anasa Sompa FM ejwada ekosi ni fiada anyume no nkuna kosi anyume no ntu biara na me no ebebo mpae oni onyankopon difo si dankasa ewo number we so 0557 000 967 ana 0557 309 080 asori kesia pa no wo atwomako fodia Eben Mansina Hospital atwomako fodia ebe Kumase Abuakwa
Praise the Lord, praise the Lord. Benem say what them so say hallelujah. They Cedar for cry. Aya kwa udifo Cedar ni ebrebia ne udifo a nyame soma no wiase so ombeje ne ma onyame soma Mose ebeje ne ma afiri Misraim kwasum onyame soma na kwa John the Baptist ema ne bedi han no ho adanse enti Cedar bremuni Awurade Nyankopɔn soma me samemra sani difo na mefa ehitasem ema ni menyina adenti ana petuwo yare awade seye eduma seye edoso neni pentimi eni lemre so aba dienti a nyame ma asofre nyame bebia aso Nyankopɔn emfi ne ma dienti ye Nyankopɔn no ontime nyine ma biom anha anase nipa bone ena ama Nyankopɔn emfi ne ma anenti no Nyankopɔn asoma ne difo se memfa sa hitasem nyina emrem enti se nyame manyanku ahitasem nyina wia wa hyeme se ne difo se memfa ayaresa eni ogie emrew be bimbiara wo hyeme anase untie mi efibiara won so obedi wadanse enti tie mi anase hyeme life ewo Sompa TV anase Sompa FM edwada ekosi nifiada enyume nankuna kosi enyume nonto biara na me ne wo ebebo mpae oni Onyankopɔn difo si dankasa ewo number we so 0557 000 967 ana 0557 309 080 asori kese pa no wo Atwumakofodia Eben Mansina Hospital Atwumakofodia ebe Kumase Ebuakwa Praise the Lord, praise the Lord. Benem say what them so say hallelujah. They Cedar for cry. Aya kwa udifo Cedar ni ebrebia ne udifo a nyame soma no wiase so ombeje ne ma onyame soma Mose ebeje ne ma afiri Misraim kwasum onyame soma na kwa John the Baptist ema ne bedi han no ho adanse enti Cedar bremuni Awurade Nyankopɔn soma me samemra sani difo na mefa ehitasem ema ni menyina adenti ana petuwo yare awade seye eduma seye edoso neni pentimi eni lemre so aba dienti a nyame ma asofre nyame bebia aso Nyankopɔn emfi ne ma dienti ye Nyankopɔn no ontime nyine ma biom anha anase nipa bone ena ama Nyankopɔn emfi ne ma anenti no Nyankopɔn asoma ne difo se memfa sa hitasem nyina emrem enti se nyame manyanku ahitasem nyina wia wa hyeme se ne difo se memfa ayaresa eni ogie emrew be bimbiara wo hyeme anase untie mi efibiara won so obedi wadanse enti tie mi anase hyeme life ewo Sompa TV anase Sompa FM edwada ekosi nifiada enyume nankuna kosi enyume nonto biara na me ne wo ebebo mpae oni Onyankopɔn difo si dankasa ewo number we so 0557 000 967 ana 0557 309 080 asori kese pa no wo Atwumakofodia Eben Mansina Hospital Atwumakofodia ebe Kumase Ebuakwa Praise the Lord, praise the Lord. Benem say what them so say hallelujah. They Cedar for cry. Aya kwa udifo Cedar ni ebrebia ne udifo a nyame soma no wiase so ombeje ne ma onyame soma Mose ebeje ne ma afiri Misraim kwasum onyame soma na kwa John the Baptist ema ne bedi han no ho adanse enti Cedar bremuni Awurade Nyankopɔn soma me samemra sani difo na mefa ehitasem ema ni menyina adenti ana petuwo yare awade seye eduma seye edoso neni pentimi eni lemre so aba
dientia nyamema asofre nyame bebia aso nyankopon emfi ne ma dientia ye nyankopon no ontime nyine ma biom anase nipa bone ena ama nyankopon emfi ne ma anenti no nyankopon asoma ne difo se memfa sa hinta se bi nyina emmerem enti se nyamema nyanku ahinta semu nyina wia wa hyeme se ne difo se memfa ayaresa eni ogie emmerem be biara o hyeme anase untie mi efi biara wo so obedi wa dance enti tie mi anase hyeme life ewo Sompa TV anase Sompa FM etwada ekosi ne fiada enyume nankuna kosi enyume nontu de biara na me no ebebo mpae oni wonyankopon difo si dankasa ewo number we so 0557 000 967 ana 0557 309 080 asori kese pa no wo atumako fodia Eben Mansina Hospital, Achumaco Phobia, Abe Kumase, Abuakwa.